nea nana konti ne mpanimfoɔ ɛka nie sɛ sɛ ɔfrɛ nananom anɔpɛ yi a panin sɛ nkyɛnkyɛn frɛ nana no ɛna abusuapani antwi yantua no de bɛtoo n'anim sɛ ɔpɛ sɛ oyi musuo ɛma no sɛbi konti no oni tumi ne pɛ so ɔman na de amammerɛ ahyɛ no nsa a ogyina so yɛ adwuma sɛ abusuapani antwi de asɛm sɛ abɛto no a ɛsɛ ɔde no ho ka nananom wɔbɛboa no na ɔbɛkyerɛ musuko na nanam aboa no wɔyi ama no nti sɛ ɔfrɛ wɔ a na ɛno nti na wafrɛ wo madaroma sɛ na bahɛtia me ɛsiɛ no ɔse anɔpɛ yi ɔfrɛ mu ani de sɛm ɛnyɛ bɔne amammerɛ deɛ amammerɛ na ɛyɛ asono abusua ɛsɛ wɔne obi ɔbɛgye ɛnɛ na amammerɛ yɛhyɛ aseɛ na nananom wɔn nko a ntumi yɛ aduane abusua nti ɔtɔ nsa si nananom nti mo baeɛ a ɛyɛ amammerɛ na ɔsɛ mo mmɛboa no mo ayi afiri hɔ nti anɔpɛ yɛ nti na ɔfrɛ mu simple na chame ɔse akonnwa no a mode hyia no ɛbɛtena so no ɛmna wɔ ho mo ne na akasa bisa no sɛ obɛdi mmara no so kaso yi na ɔse wɔmatu no fo wɔ ho paa bɛsrɛ nananom kasa na meka amammerɛ deɛ ɔsɛ ɛdi a wɔ ɛdi no deɛ kafra monya kora a wɔyi nananom a saa kafra no nana bi a wɔaka abomua so pɛɛ bibi na ɛhyehyɛ ɔde ba sɛkura bi wɔ hɔ a n'afɔfo bi wɔ hɔ a nananom na wobɛyi wɔ atoserɛ sɛ yɛpɛ sɛ bi sɛ yɛ mu mu wɔ ɛyi kan nana de nkɔ ɔde kan nana de nkɔ ɔde kan saa na mmom ankɔba no saa ɛyɛ a yɛde obi bɛdi adeɛ obi a wadi adeɛ bi wɔde ba na mmom sɛ wopɛ sɛ ɔforo bi so bɛka ho a nananom na wobɛyi wɔ wɔ anɔma ade ato sɛ nsotuo ɛkeka tuo bɔfoɔ ɔdi kan ebi mma yɛ nsa bi saa mɛsɛ amammerɛ deɛ bi a ɛno tabi ne die mu ara amammerɛ kwan so bibia nkyere w'adwene a ɛsɛ sɛ obisa sɛn sɛ wobɛsɔre yɛpie ha no na woanya asɛm foforɔ no a woka biara a wɔ asɛmmisa ɛwɔ amammerɛ a nnɛ yɛyɛ ho no mɛsrɛ ne deɛ ɔkwan wɔ hɔ sɛ obisa yɛnya yie apa yɛpɛ asa na mmom wofiri ha na wosi abɔnten woyɛ sɛ wo kasa pɛ nokorɛ metia mekɔgu me nsa ka wɔ a ɛne wobɛka no tetee anamadaroma sɛ asɛmmisa bi ani hɔ akwan deɛ wɔ hɔ a ɛne sɛ mɛsrɛ abusua ne die mu ara mo mpanimfoɔ anaa mo abusua pani emu a mo nua yi abrɛ ɔman sɛ yɛnyɛ no amammerɛ na ɔmmɛboa abusua no ɔmfa mmɛsom wuraman mogye no tom yɛ maame nom mogye no tom
O kedi ampo kwame ampo niamwa ensa o asase ya ensa apaya ya mi nana safroba ne kwaso o apaya ya mi nana kronti ne kwaso apaya ya mi nana re wasafo a ne kwaso atena nkonwa mentimi bubbo mu nyina mu di ma apaya abofra mu nyina mu kwaso nana chirewa wo kwaso apega na nafosuwa munyina mo nkwaso mambo wudin a ema ubunfu ya yehie mu nyina yenkwa ene yakwa wonza obusiefo no de waye na adwene se ne aye ya eya amamre kwan so odi na ni kokko na behwe ebeye mu se ene na twia hena munie da obedie na no aye sa ade no ensa we ya munumi mumburu engu na tifio ya yeshemu ya yankwa ni yakwa wonsa pia patron be fana go okufana Kasa Otuo Nana Otuo Adubofour the first. Ene say woman yi mi say Gyasehene say woman yi mi say Gyasehene odi ahobrase ubuo enidie amamre bi e wo Gyasehene ye kronu mu amamre bi e wo Gyasehene amamre ai wo Gyasehene kro e wo kro mu say wo frau anopa awia anumre jese yare ka brada ka kwasida oto
na nantie ne nneɛma ɛsɛsɛ ɔyɛ ne nneɛma bi nso a ɛnsɛsɛ ɔyɛ ne ewie a ne mpanyinfoɔ tu no fo wie a na adɔfoɔ nso aboa da mo ase.
Madawma. Yes, she are Mosha. I to send a yasha, yes, and a yen, Napabi. Cassiana Casao. Sam who met Yame, Sir Midina. Gasa. Ya didn't say come on. I'm saying, yes, a best say. Namum, you can't send me a year to us. A year or man penning for na asuma, meaning anonum at Rankuya. Say, I'm from Meto or my henny, or my himba, any. Say, I'm say, Bayer Naka Crandy, now on mine, now you were Gyasehene, then in Safi, and so. No correct, the Busia, I built you more on this year for Go, yeah. And then on my ayana mamre, you won't penny for on my penny or my himao. Yent me ya mamre no kan what ho. Ananum say yemfa wo de hie no. Emra emekire wo. Ebaya. Gasa. Enfa snap pantu mienu Yeah. men famre no na man hene ene o man himba Yo. na men fam bo mama ne se enne o man na si Gyase o Yeah. man na gina atum Ba. dada to se men fa no be bo mama ne Yeah. se ne o kene bi obi ka ho bibia na na madaru na mo be di adanse Yo. ye si Gyase ye ba ya na me nante si e no Yeah. Nananum. Yesempa. No. Sana chiame no kan. Eye bisona. Asono bisona. Na Gyase ne da no. E da gbe bi gbe na si si. Gasa. Ya adom. Na mamre ko ma ya mamre nyina. Akọ ba bi ese wo ko. Na nan si gabi aka mamre de odisi a ma hele ne ohima de to na ese de wo be kire. When they look at Gyase, Sana, Sana, ko ya pa ni amamre bi ho. Yo. Say o ma hene ni o ma he ba. Say what dey over here. Yeah. Ti wo ba ha. What the Gyase for na we si no be sha. Entu nananu. Sena ni o man penny force me ba me fanto. O ma hene ne o ma hene ba. O se nden song ya amamre bi. Nti ebodu mienu a ni nyina be hye fitaa be kokonti ho ekoyi apaye ni aba wo ma na ase ha ni bebie bibia pra ni penny force ni ba Na wa da roma, se no kasa for no kan. Enen na otwe. E amamre se Gasa. amamre so de na bibia ko bibia pepefa. Na se yeyi abo. Enen ni dam o se be ko na na koti no. Ibi ya pa na ifi ho a ba bi ese uko ya de wo be ba ha bi na fi ya bi ya pa ibi a le wo mu se fita ni ye be fura e kunu ya ba ti obi e ba on fa e du ni nu mre ti asamo e wo Ose ye
Nana, oh, Charlie said, you may say, Raramai, yeah, quiet him. Sana Nana, yes, and also Raramai, yeah, quiet. Kasa. Maybe I said that. Nana kasa. Otuo. Lady Cow, they
Ọ̀dọ́ bóyá de ká sọ̀ ń wá rẹ̀. Otuo Adubofour and then the Amano. One of them called Romasia. Sebio, Rawara, Mama Gary, that I am the car. And I am not the young do. The year, 1 year, you're going to do any only was you. And Sabia, the debate from the Asram. I'm not telling Maba Walker, Mama, or maybe Bianco. We are. I'm a family. Yeah, and Quanso, and I'm Quanso. Yeah.
Oya,